feel nyame ho bro. Nyame ama akwanya ama nanso ye di ehia. Ye di aseda ema ne din bebre. Nyame hwa wo se de bia wo gemre na wo hwe me. Enne me no be che asem bi. Ahwe kwan ya be fa so ni onyame anante wo afefofo yesimi. Se de ye di yahodin eye ne mere bi atwama anwa yen. Na ye be try we so ahwe. Ye be gya yokun no ama onyame. Na ya hwe de ebesi. Ni ahwe sensakra bi beba. Ana se ne na anu ekoye ne de ahode ye ne ekoye na ne besan asia na. Afi ye fa kwan foforo so. Ni ahwe si be hu onyame ani mu na. Fa Bible baby biara wo. Ye hwa asem Psalm 34 verse 4 to 6. Psalm 34:4-6. Medika can twi no. O say, "Mahwehwe Awurade na wabua me. Na wagye me afiri de mesuro nyinaa mu. Wana wohwehwe no no anim etse. Na wana won anim engu ase. Wana wohwehwe no anim etse na wanim engu ase. Ohiani yi tie mu na Awurade tie no. Na oje no na ho hia nyina emu." Amen. In English now will say, "I sought the Lord and he answered me. He delivered me from all my fears. Those who look to him are radiant. Their faces are never covered with shame. This poor man called, and the Lord heard him. He saved him out of all his troubles." Amen. Osima shishe Awurade ABUA no. Na oje no firi nia osuro nyinaa mu. Yekasa sesie ebia last year sabre bibi eto. Yare bi bowo. O se adwuma business bi asenti agiguye. Nti amasuro no aba abehye ho. Ayo se ade yi san beba bie mu ana. Business ya masan shasi enye ye ana. Esan se bibia nkoye ama emire bi atwam nti. Ana se obi oben mu bibia nkoye ama nti. Aya na de hu aba behye mu. Yare ya abomi ebo obi last month ofri mu. Eno ne ku me ma me yere efie die. Yare we na wo ho ene ku me maame ene ku mi sister panyi enti me so aba me su die ebe ku me. Osima hwehwe Awurade na Awurade ABUA me. I sought the Lord and he answered me. I'm telling you, it's a difference ebe make you situation ni mu na say wo be hwehwe Awurade. Nipa ya wo kana se me bia wo hwehwe Awurade. Osima wo hwehwe Awurade na Awurade bua no. Ye Matthew 7 no se mumisa na odebe no mummom na obebie mu. Osima hwehwe Awurade na obua me na me ka chew me hyew nkuran se ne awona mu bia no hwehwe Awurade. Chechire na fa hwehwe Awurade na obebua. Obebua so yo mo hwehwe na katuafo. Nti se wonya make some move no kwa hwehwe asafo Awurade kwa. I am here to tell you say obebua. Ye nyame no owano na wokasa wo aso ote asem. Nti wo de srade no su agu ne so ompaibo nko ade obebua. Ose waje me afi ne mesuro nyina mu yare ne ka ho. Ahokere ne ka ho. Aware ne ka ho, awo ne ka ho. Yesuro Awurade ye be den na bamu. Awurade me ye den na matimi akomani mu abrabom. Awurade me bua wa fe 2021. Na Awurade bua me. Awurade tie me sufre. Awurade bra me nsaraban mu. Ose wona wo hwehwe Awurade wo anim etin. Ose look to him and be radiant. When in be shrine esuna bedane abedane serie. When in be shrine to say area. When in be kama onyame ni monyam beba wo so. Sa wo hwehwe wo nyame nkwa na wo de wawure eseni mu. Na wo de wo ho eto no so a. Woni suo bedane wo serie. Se de nipa hu ade bia arehwa atwa photo no. Oh nyame ni monyam obesiesie wo foforo na wonim enwu aseda. Paul se na me yabofra na afedie menyini me hunu otene ni bia wonam esesre aduane.
So when in Biana is a canacra. Now, one of them who to us as for Radisson a dear, or so one even more said da. After 2021, so don't want to Yamiswa, when even more said da, or so one here in it here when on Yamit no Jane free. Now, who here in Namudia? There's a 2021 over day, ye baby team aflow, yet the more too so, or be any more bit mine. It's already Samaka for Damia, or one a neighbor. Yari Trinity, or one a neighbor. Even if you do or one a neighbor. Semina and a bonny or one a neighbor. Say, read me here, your phone or one a neighbor. I read me here, Maria or one a neighbor. Our sorry, or one a neighbor. Now, we bet Jimmy a few. What's so many moon was said that, dear? And you're ready, space, mammy. Now feed your one chayana mete. Mini baby a call. Mini baby a call. Mini baby a call. And me shall see some kete after 2021. Now can some 34, 4 to 6 4. Now who's the catcher on your mesa on Kwan? The one I ever was so my enemy was it, or so be me any más surrender ya. Not as a on pep space by an epoch and I will. Ninchayana yete. Now be who say any man a best. Who say any trinity no who says city would you see a sorry. No who say I'm wonderful for you ever show more no other packet and one baby. Now over 12 years. Now watching say Unyame. Come on to so. Now be most of best son any emma. That's a neighbor here. I mean, come home, baby. I don't know.